Technical College of Education Edinfie Oha na dwumadi na se na sukumpanifo twese baby adesuafo ekase wokohyiamu a wobekwa akotena te se auditorium no ebi ni sukum wo senti wadi wo haidie abanhwe no nsi bi ema wo mu of education ya afia pema hankro ne aduonu mienu no mu wote ye no ediom afinhyada etoso oha na titira wodi atoso no the role of technical vocational education and training in the national development agenda ya we no hwe no mu se memne de ye ebe ebobo sumede etoso nkro wa afimpinu ne aduonu miensa no mu wombedi ho dwumadi kase pa e wo school no mu nenam se dwumadi na so yie ni nteno wato won sa de Africa na mampanyi na nado dankwa akufuado Abra Secretary Emma College no Samuel Opoku eni Adom Kasee ahwehwe nkomo no ochire mu mpanyefo botaya wode tise sukui na sanso so no fa akonya ne so ede tuke bi wo mu fo nya nkronkro nyumaku anim se wo mra won sra be mo mbeso wo mu na wontumi si bia kase bi mfama wo mu a eno bebo adesuafo wo adekire ne adesuansem ti school ni se tete bia trade training school tete nipa nkwala won sanu djuma ho say trade training school na free sabre no bepem ene ya no na ya beye college of education no mi say sa aniswade hunu no sa djumadie no na eguso sabra ye kasai mi say ya ye bi na nso ye wo ha on kakra mi say djumadie di 100 years ye di ye ni auditorium ti mi say djumadie si ani so ni say ebesi auditorium yebetimi adi adwuma ewo ho enwachi perpetually imagine fee ya wono vice principal wo MAMTECH Technical College of Education eto aso bobon panyifo ahodo awato won sade afre wo mu a se dwumadi woni wonyina enedi asaso so no to nensa ede fe Ghana de hye fe chichire ne bentie se wonyina ntumi ka wo memne dey na dwumadi ne ntumi endimo ye papa oman panyin na ado dankwa akufuado obeba ye mahine da sebre osebo nso otoso mienu enso de nenu onyam beba abeta dwumadi neti ene etitire ni enintin pi ebeba dwumadi no ya hwehwe se all student ana won wa wafa school no mu ntete abienu mu no bebi a wowo bia wo man mu ene amanone won so beba